Oseadeeyo. Nyame shira wo. So nyame so oma wo pantenten. Oma wa dwene ebo King Solomon de so. Na di yengeni mo Akuapem ha. Na ma yemfa Ntamapem fra. Yemfa development emra. Yemfa nyuma mra mfa yemma yemma. Na Akuapem me kra behwe. Ni na mesre ma wo. Nyame o nyame ba. Nyame Nyame eja ene oba ene oguguru ene na nyina na amen afese meja ye hia guaba kan ho meja Nyame nhira wo na wo bebre wo sing a friend wo sing na Kwasi Akuffo di kan Nang siang waktu siang na udikan odi fi kokofu ba yana wase ba pese bueno Yo. Esra Okuapehene. Afa. Anakra heno. Yami jira here wa from na rekosi amantibia. Benena. Me mame me amafobia. Yami abwe dabi achi ya me jefia bas. Benena the profile. Benena kanso be ya abo. Ayago. Ne mame ne mantibia. Ye ne jina Akuffo abusuam Bishra Ohene ana Bishra Oradem Patenten Wadingo Solomon Nyansa Oyare abewo de every Ohene pass Semia bigira me busua ko de to be no dia gam eye asura hene e wo jene be ko na
wafa bi sɛ menye ne gwanso anyene wanyera kwan wokɔto amoekua wɔ nkatekwa mu ade ne mu ana hɔ nti ɛnnɛ megyina me nanom asonafo anam de nhyira de hyira no mede Solomon nyansa de hyira no mede nhyira a onyame de gu Aaron tirima isam gu no bogyesam na ebi gu n'ataade na du n'asefo no nyina so hyira no mede hyira no akokuduru mu mede hyira no ɔpɛnyam mede hyira so onya anom a mede hyira so onya bi na ofi enye kana bɛhwɛ sɛ ɔdo bere so den san yɛ fi mede hyira no sɛ ɔma Okuapem anya kana bɛhwɛ mede hyira no sɛ yɛn a ɛwɔ ha de o yɛn a yɛn di abɔ bi wani bi gya na adwuma ne bere so enye bra kana bɛhwɛ Okuapem ayi mede hyira no Nana Osan Adade Oseadeeyo. It's also a domain. Minister Benjamin say, Maba, say a domain. Baba Sum. I'm a car at Slet when a new say, Odwira, Obe Dimaja Mugo, if I know Amen. I would, you know, a rabbin shop. Amen. No man of the day, no man in answer. A rabbin chap, Nanamu, a mammy, I could do, never found some. We say something, and I got Israel! Israel! Babina Jamo, which is Nafanaka, and also not to stand your question for this Ayokofo. I have yourself for Toko. Which is also that Kebi. Sebi or Heneba in Yebi. In your patenting, in your Kukuduru, in your Shika, or is young wording, dear man. O my yedu. Onyaku kuduru. Bibiara be sina kwa mun ohun se. Eya kwasa kotoko yedanas yedanaji. Mishran ne naiso. Auto pen pepe pa. Nana gaini ya ko Fofie na to na ka me ko sido ka me na kai ku se o fra mi se o hin na ko se ku sabe mi kina ha me nya ko de ko so ade mi o de pre ni pama wo mi kina won se bi o hin na nipa apa me se e ya me president na appearance apa me se mi be kina na mi shira be na Mikina ha, Akuapem said, "It is shaman and nothing."
Me or the fact me that the fact. I'm you papa. The kitchen be chamber. So ni papa. Nipa no wo no. Ti gina ishira. Eya menena pese Akuffo. O de wo no menena and be. Ayo na we na ko kana. Everybody kan ho. Everybody kan. But I'm looking here. I'm pese Akuffo. The pa Akuapem. No be jeting. Say to me be the man. Everybody kan ho. Everybody shira. Lata yin Jesham Odwira.
Oyene, Odwira, Akuapem, Ayokofo, Oseadeeyo, Majesty. Come here, yes, I'm what's the call we have? Akuapem. Odwira, me Ayokofo, mpanyinfo a edi kan. Ene nanom nso a edi ho. Na no bokuya. Ana kusu aye ahene wan. Nana abrotwe. Menena akusu yudua. Me papa offer kwamena. Akadie. Opeyin kwa kusechi. Bibesi nana kusu epi otusu epi amedinade anan ene bi gina ba bi shiro yene ya yu fu shira gina de bro yene na no ye bia so akoso onyin cha amen no hatan ampa bia ro ye bia so hatan na pe wi enyure so na ko bon sama na o mani nyansa a odebe bu Akuapem Ghana man ena wiase nyina bibiara enkoso ye wa hifia bia no be shirei be makoso amen kraine so je chire mamura So, as I see, I'm some within Sano. Ayokofo ye Bombay Shira, man, Nato, Ghana man, Okuapem, Ibia Kwasu, Omahin Kwasu, I am wedding the woman Kwasu, when you book so far. Umanko Yema Umanko Yema Umanko Yema Mr. You know what's that name? What's that name? What's that name? Ayokofo is way.
Yo!